Mma wakɔ aba mmra Power Extra so sɛnea daa w'ani tua sɛ yɛyɛ no no. Nea ɛtrɛnde nko ara na yɛtutu ne sɛɛ ne abasa na yɛde aba abɛsom mo. Ɛ, nnora, nnora, birikyie kɛseɛ bi bɔeɛ wɔ Ayigya Nzongo. Ɛyɛ adɔfoɔ mmienu a wɔte nanso tɛm bia da, ntɔkwa mpa wɔn ntam da. Na nnora deɛ wɔgyee wɔn ani so. Ɛ, Bawa ne ne mpena Jennifer. Abusua, yɛ yɛn nhwehwɛmu a yɛayɛ wɔ area mu kyerɛ sɛ, kyerɛ sɛ ade kyeɛ ade sa biara no, ɔbaa no yɛ allegation, ɔbaa no ha adwene, ɛn, ana wanhwɛ yie a dako mɛpira wo, dako mɛyɛ wo sei, dako mɛyɛ wo sei. Na ɛno adeɛ, ate Jennifer ani so. Te ate n'ani so ne sɛ, ɛnora kasakasa a ɛsii wɔn ntam na kyerɛ sɛ adɔfoɔ a wɔwɔ hɔ koraa ɛka sɛ wei koraa nyɛ asɛm a ɛwɔ sɛ nka ɔbaa no ko wɔ ho no, ɛkɔwiee sɛ Jennifer no abufuo kɔtwee sekan a ɔde awɔ barima no kɔn ho aku no. Yɛde bɛrima ɔde wɔɔ no wie a yɛde barima no kɔduu hospital no na dɔktafoɔ kɔnfɛme sɛ barima no afiri mu. Na Jennifer tee saa no bɛsi nnɛ n'akyi mfuturo koraa obiara nhuiɛ. Na abusua wo deɛ yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ ɛɛ yɛnkɔtie barima no abusua no nsɛm a ɔwɔ ka na yɛnhwɛ nea ɛkɔɔ so wɔ hospital berɛ a yɛde barima no kɔduu hɔ no. Afagyan. Wɔyɛɛ sɛ wɔto pie afagyan. Na wo deɛ, maame ne eh, yɛ maame nkasa. Aberanteɛ a ɔfiri mu, ɔmaame wɔ ha. Eh, bɛrima no, nya no nteɛ sɛ ɔwɔ ba baako, ɔne ɔbaa yi koraa wɔ ba baako. Ae, bɛrima no a ɔfiri mu no, nya no nteɛ sɛ ɔne ɔbaa yi wɔ ba baako a, so far ne din a yɛanya anaa ne din a yɛanya yɛ Joseph Bawa. Na Bawa nso ɔdi saa nyamera nsɛm yi, ebi a ɛnyɛ yɛ Jennifer Appiah a dodoɔ no ara frɛ no M'Akua, M'Akua, M'Akua. Sisi yɛka sɛ M'Akua kana ase wɔto pie afagyan. Na second video a mede baeɛ no, ɔsɛ eh, picture eh, nneɛma mede baeɛ mmiɛnsa. First one yɛ aberanteɛ no mfonini. Second one yɛ berɛ a wɔde aberanteɛ no kɔtɔ ayaresabea na wɔpɛ apɛ agye ne nkwa berɛ a mogya no ɔda mu. Ana third one no yɛ aberanteɛ no ne ababaawa no mfonini a ɛne ɛcirculate around social media. Nti sɛ mfonini bɛtɔ na wowie a ɔhunu no deɛ a na wabɔ ɛyɛ ɔmanfoɔ amanneɛ sɛ anyammerɛ nsɛm a aberante ababaawa no adi nie. Na deɛ ne ne maame nni nkɔmmɔ na na nneɛma ahyɛ den. Otec FM so nie, anɔpa wiase nyinaa tie o, yɛma mo nyinaa ahyɛ den. Na wei deɛ, ka no mfonini kakra kyerɛ yɛn. Deɛ yɛateɛ nie, na yɛpɛ sɛ yɛbisa sɛ, mo abusua mote no sɛn? Ah, yɛ abusua no, Yɛ deɛ na obiara ɛkɔ si adansi ebi kɔ eyie ebi so kɔ me me nyɛ m'akyiri ba baako ɔkɔ program ɔkɔ ɔkɔ program nti no ɔno wɔnam program ase koraa na yɛfrɛ no ka kyerɛ no sɛ deɛ ato wo ba no ni nti baabi a wɔ bi asan hɔ na ɔsan yɛ me nso na mekɔ eyie me nso yɛfrɛ no baabi a mewɔ no sɛ deɛ asi no nti menyɛ ntam bra na nso medi mirika mebɛdu nti mebɛdu yɛ mefa adrɔpia mebɛdu sɛ hospital no deɛ na kyerɛ sɛ yɛyɛ no hwee a ɛnyɛ yie sɛ yɛbisa sɛ ababaawa no wɔyɛ ne namfofoɔ bi wɔ anim ha wɔn na start na wɔn na triple namfoɔ no wɔn na triple gɛn no de ne sie nti anadwo berɛ no na wɔn bie gɛn no ma gɛn no kɔɛ sɛ wɔ nti me kɔ report yɛ meka kyerɛ sɛ police station foɔ no sɛ nka ɔmo mmea mɛkyɛ nnamfoɔ no na yɛkyɛ nnamfoɔ no a ɛkwan biara yɛbɛhu deɛ no ɛna ɔmo nso se nnamfoɔ no deɛ ɛho nhia sɛ yɛto wɔn. Ne sɛ bere a ababaawa no tuu saa nyame asɛm wie no wɔkɔhyɛ ne wɔkɔhyɛ n'adamfo no dan mu hɔ wɔn de ne tɛɛyɛ wɔn de ne tɛɛ kora to kunu no mu ɛto ɔno gɛ ne kunu mu fie ɛkɔsi ya nti anadwo berɛ no bɛyɛ sɛn no mu hɔ no ɛna wɔn bɛbie kunu no nti emu anam sɛ gɛɛ no nya akɔ nti gɛɛ no ekɔ no mebɛyɛ adamfo baako hyia no na ɔbusa nsɛ na wokɔ na odi mirika wɔ se adeɛ a wadamfo yɛ adeɛ a wadamfo yɛ nyina nyina sɛ na ɔpɛ kwan agya nti na bɔyɛ no sɛ nka onim sɛ saa nyammerɛ tam wei na wadi a nka hɔ no nka yɛ wɔngyaa no nka ɔmo kukuu no a wɔnya no hɔ ɛkɔ yɛse pipi hyia no ɛna ɔse na mɛkua wokɔ he ɔsɛ ɛyi adeɛ a mba yɛ adeɛ a mba yɛ sɛ wo mom na wowɔ wotra wokum akwadaa no a wopɛ kwan agya no na no sɛ abayɛ yɛ ankyɛ no ama no ankɔ forever ne ho ntɔ ne sɛ ɔkɔ dɛ na ne nya dɛn ne nya dɛn na yɛ musa sekan na ɔde wɔ ne hɛn wɔde yɛ ne yɛ na me se because mogya ne ɛfrɛ m na me de ne nsi sɛ ɛyɛ ne nsia bɛtɛ wɔn se ne ha Ne ha no, wɔde sii ama no kɔm ntini no teeɛ. Kyerɛ sɛ ne hɔnom no ɛrekɔ n'abatwɛ, n'abatwɛ ne yam mfimfini hɔnom no. Hmm, ae, hɔ na asɛm no nti mogya nwene no no, na mogya ketewa. Yɛde ne du ayi, ɛno ne do atum sɛ ɛwɔ alagye sɛ yɛde ne du hɔnom a, wo nso akwadaa wo nhwɛ no ho nyɛ hwee, wotu mo fɛ sika mmra. Mofa sika mmra. Aberanteɛ no wu no, mo sɛ mofa sika mmra nsa. Yɛfa sika mmra nsa. Na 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 maame kuma sɛ, monhwɛ nipa no na sika deɛ ɛyɛ deɛ monhwɛ wohwɛ nipa no a sika no deɛ ɛbɛ ɛbɛba. Ɛhɔ no wɔn gyae akwadaa no da hɔ saa. Ansa na ne maame kuma no ɛpɛ bie ne ntoma na ɔpɛgya ɔbɔɔ no koko ɔbɔɔ yɛ na ɔsɛ na sɛ akwadaa mo agyina to akum. Ɔsɛ deɛ ɔsɛ ɛnna ɛmofa no nkɔ gyeɛ. Ansa na yɛbɛpagya akwadaa yi too kwan ho, yɛgyina kaa bi a wɔso wɔn fa. Yɛgyina kaa bi a wɔso wɔn fa. Afei deɛ yɛnyaa kaa bi no too mu a, yɛduu hɔ na kyerɛ sɛ ɛno ano no. Yɛn nua bɛrima yi, ɔnyɛ mfie sɛ ɔwɔ ba, ɔbɔɔ ne ti, ɔayɛ ne ho adeɛ anaa? Ɔwɔ 28 na ɔbaa no a ɔno nso ɔnyɛɛ ne ho adeɛ. Afei na nka yɛayɛ prepare sɛ nka Nyame ma kwan a nka wɔn bɛhyia so because wɔn awo mmienu. Baako afi mu na aka baako. Nti na me mahu sɛ me ba no ɔpɛ gɛɛ no nti na nka asomdwoe ba a nka abusua bɛhyia na ayɛ sɛ wɔn atena ase fɛfɛɛfɛ ɛne sɛ deɛ ɔde agya me kwan no. Afei nhwɛ ababaawa no ɔdi sɛ nyame asɛm ne ho aba nyɛ no deɛ koraa sɛ wɔdwane. Yɛni kan sɛ wokyerɛkyerɛ no a ne su ne ne ban sɛn na ɔteɛ na obi a ɔtie ne video ne picture nso da yɛ Facebook live check 102.9 FM so. Wɔyɛ kɔkɔɔ wasra Wɔyɛ kɔkɔɔ na yɛso abotire rough etire bi koraa gu ne tiri so. Baasɛ ne nanteɛ no, mmerɛ bi wɔhwe ase ma ne nan mu kan. Yɛyɛ no yie but still na na ɛnyɛ ayi nti wɔnante koraa na wohwɛ ne ti a wotumi sɛ ɔka wɔ mu kakra. Ɔdaa ma ababaawa yi ɛkyerɛ yɛ adwene kakra sɛ ɔbaa wo ne bɛrima nya kakra na atumi de sekan awɔ no afiri ne su ne ne ban te sɛ ɔpɛ saa adeɛ na ɔtaa twe sekan anaa? Ah, me ba no deɛ wɔne ne yɛ biara wɔtwe sekan. Wɔne ne yɛ biara wɔtwe sekan nti me me deɛ no na makasa akyerɛ no sɛ ɔba a wɔtwe sekan one two afasoɔ afasoɔ nyinaa wɔfa nti ɛbɛyɛ a to wo kakra no hwɛ adeɛ ɛno nso so wo ka a sɛ na ɔtaa no ɔpɛ ɔpɛ ne n'adeɛ meka bi a wɔmfa nti na mɛta wɔn kura ma mo sɛ ne wɔn ntena ɛne sɛ deɛ akɔsie no nipa mu fa mo mfa nipa mu fa mo mfa Captain, wei yɛ aberanteɛ ɔfiri mu no ɔmaame ana ɛbɛdi nkɔmɔ sɛ wobɛduru ha no mu a ɛyɛ awerɛhosɛm paa ɛyɛ awerɛhosɛm sɛ wokɔ yɛn Facebook live no so a aberanteɛ ɔfiri mu no da so saa nso na ababaawa a ɔdi nya mmeranteɛ na ɛdi wɔdwaneɛ no ɔno nso ne mfonini ɛda so a wɔn a ɛwɔ one ɛsɛ sɛ ne Facebook live wɔbɛtumi ahwɛ na wɔakyɛ ama afoforɔ anya bi na madam ne ba yɛ apolisifoɔ abɛm gye no mɔka kyerɛ mo Ah, polisifoɔ no yɛkɔyɛɛ case no ɛma wɔn ba bɛhwɛ baabi a asɛm no happen yɛ na wɔn kɔɛ na wɔn kɛsɛɛ sɛ nka ndɛ 8 o'clock nka yɛmmra nka yɛmmra hɔ nom nti egu egu so a ɛyɛ ahoboa na amanfoɔ ewura ha yɛ a yɛntumi nkɔyɛ a yɛsan ate hɔ nom. Abasɛ yi nyinaa yɛ sɛ. Ne ne din Hawa Alhassan. Captain na me Hawa Alhassan ana yɛate ne nka. Nti yɛma no bɔnkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wabakyɛ hɔ nom no sɛ wodane wo nsa no yɛ mu a tokuro bi a ɛda hɔ nom wokwan wo nsa no wobie mu a saa tokuro no ɛda hɔ nom no ana ababaawa no ɛde sekan no ɛwɔ hɔ ɛkɔ mu paa nti ma ho ntini nyinaa tete ne sɛ ne ho egu nkraa kɔsi so bi gu ayasabea wɔn a ɛhwɛ no wɔn anaasɛ duafoɔ kaa sɛ aberanteɛ no firi no na wɔn kyɛm sɛ bere ɔdi saa nyamena no wie ne fie bi bɛn hɔ nom ne yɔnko no na wɔgye ɔkɔ wura adan no mu wɔfaa back door ana hɔn wɔde adwaneeɛ a sɛ yɛkasa yi deɛ aberanteɛ no fofi a ntoasa na ɔdi aba mu aberanteɛ no nti captain awerɛhosɛm a asi wɔ ayigya no no ababaawa a wɔne ne kankyema nya akasakasa ababaawa no wɔn kyerɛ mu ɔde sekan awɔ aberanteɛ no ama aberanteɛ no captain. Ɛɛ mo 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 wɔde wɔ n'abɔnten anaasɛ wɔn dɛm. Captain yɛ abɔnten abɔnten na akasakasa no ti nti na wɔn abɔnten amanfo bi wɔ hɔ koraa kyerɛ sɛ wɔn so. Ɛɛ ɛɛ maa Hawa akyerɛ mu sɛ ne ba no anya 28 ɔbaa no nso anya ahe. Ɔkyerɛ mu ɔbaa no anya mfirihyia bɛyɛ sɛ 32 ɛkorɔ. Wɔn nyinaa bɛyɛ between 32 to 35. Ɔbaa no anyini kyɛn bɛrima no. Ayi captain. Na wadaroma o ɛɛ wɔn awo mmienu baako afirim nurse wɔnyɛ hɔhoɔ do wɔnyɛ ne ho adeɛ wɔn anim no ɔbaa no ofiri he monka ne ho asɛm kakra nkyerɛ yɛn abusua bɛn mu kuro bɛn so na ofiri. Okay. Maame Musa maa so obetumi abɔ kakra. Ma ɔda ma ne yɛpɛ sɛ ehu sɛ ɔbaa yi ofiri mpɔtam ha yi anaasɛ he fa na ofiri. Ɔbaa no kakra ne sɛ. Ɔbaa no yɛne no wɔ mpɔtam ha yi a na ɔpapa wɔ soro ha. Na mmerɛ bi ɔpapa yareɛ bɔɔ no. Ɛna yɛpagyaa papa na yareɛ no mu ayɛ den na yɛde no kɔɔ Mfante. Yɛamfa no amma bio. Nansa yi koraa na papa no wuiɛ. Nti papa no kɔɔ saa na dan na ɔmo te mu na ɛsɛ nkwadaa no yɛapam wɔn. Nti wei ne mpena na wakɔtena ne nkyɛn. Wei nso mpena. Wɔn yɛ mmienu. Na wakɔtena ne nkyɛn na me megyee no. Ɛnam me ba no nti megyee no ha. Yɛkyerɛ koraa sɛ berɛ a wogye no no, woyɛ no adɔeɛ, tɔ nneɛma ma no a, woansusu sɛ wobɛyɛ saa adeɛ yi ama wo? Metɔ. Na starting koraa na metwa food. Metwa nneɛma adeɛ sɛ na meyi brɛ no. Meyi na dwomfoɔ kasa mo se, eh, mesɛ mede kɔma m'ase. M'ase. Na mayi no mede ahyɛ polythene bag. Meba anadwo brɛ no a na mafrɛ Akua bɛhyɛ hwɛ. Na wabɛworɔ. Na wahyehyɛ wo sɛ, ah, m'ase yi deɛ wopɛ m'asɛm. M'ase wopɛ m'asɛm. Mede woayɛ ba prɛko pɛ. Because mawo a mewoeɛ koraa na menni abaaya. Nti wobɛka no, mede no ayɛ abaayaa baako pɛ. Mekorakora kwa, mehu adeɛ a memfa nyɛ akwadaa yi. Wowo yɛ metɔ ntoma, wo ntoma. Kyerɛ sɛ akwadaa no ama ma menhu deɛ meyɛ me ho koraa mpo. Ɛne sɛ aseda a wɔde ma me ni o. Koraa deɛ waha me. Waha me papapapa. Wɔyɛ sɛ mesie, wate n'abusuafoɔ nka? Mate abusuafoɔ no na mefrɛ abusua no. Mefrɛ no na ɔno nso yɛ kɔ wamfa nti akyire mesan frɛ no no na ne maame no na ɔsu na mesan kratee fon no. Meka kyerɛɛ no n'akyire mesan frɛɛ no na afei deɛ ɔyɛ hello hwan a hwan a wo maame no number a me mede frɛ wo da bi afei deɛ ne nhu number number no ayera no afei deɛ wɔde hwan a hwan a hwan a hwan a saa na mede meka teeɛ ɛne sɛ anɔpa yi mesan frɛɛ no mefrɛɛ no ɔse sista ɛna manna na yɛba no ho te sɛ ɛna sɛ yɛba no ɛnyɛ adeɛ a wɔtumi tii n'ani o nti wɔsɛ ɔmo akyere sɛsi a wɔde ee ne koraa manna ɔtumi wɔ hospital na mede meka tee kɔɔ no maame ne n'abusuafo nyinaa wɔ agya ha. Wɔn wɔ ahafo mmɛn gɔso. Kapten na sɛ ahafo mmɛn gɔso na wɔn firi na egya ha ana wɔn mo te ne ababaawa no sɛ na ɔda ama. Ɛɛ wɔn ba no ɔbaa anaa bɛrima ɔwɔ mfie ahe? Kapten wɔn kyerɛ mu a akwadaa no yɛ ɔbaa akwadaa maame mpakyɛw ɛɛ wɔn ba no ketewa sisi wɔnyɛ mfie sɛn? Ɔ 5 years. Bɛrima no ɔmdi kan na ofiri mu no nti ɔba na ɛwɔ hɔ sisi anaa? Ɔwɔ Kwame sisi ɛneɛ a. sɛ wɔn Ɔwɔ me atena nkyɛn akyɛ koraa paa me na o. mehwɛ no. The captain no abaayewa 5 years. Kwame Ɔwɔ sɛ ɔma wɔ mmienu a bɛrima no deɛ ɔdi kan afiri mu nti aka abaayewa 5 year old girl a ɔmo ne ne teɛ ne awerɛhosɛm yi abɛyi. Kwame. Captain ee. Busa Emma Hawa sɛ wɔn atena mfie dodoɔ bɛyɛ sɛn ni? Ɔmo twe mpɛ me fɛn sɛ nfa ne sɛ bɛyɛ 15 years ni. Hey! I see. Emma anɔpɛ yɛ ma yɛakɔ why? Mate aberante. Kafra kafra kafra. Ahiafoɔ ne yɛsan. Emma kafra why? Mate mate Kafra. aberante. Kwame yɛnna wase. Biribi ani yɛbɛsen aba. Mate captain. Abusuafoɔ, Kwame Agyenim Boateng bɔ ne nsamrane Nana Kɔkɔɔtɔ. Ɔno ne Kwaku a ɔnim nnɔtɔ a ɛwɔ Asante mantam ha nyinara so. Anɔpa yi n'ano n'ano ne Ayigya. Nnora eh, na nka yɛbɛte a nka mmarima no na ɛtae wɔ mmaa no sekan. Wei deɛ ɔbaa awɔ ne kankyema sekan aku no. Wabu ban. Yɛsɛ wɔn atwe mpena 15 years. Wɔn wɔ nkwadaa mmienu, baako afirim, baako a waka no koraa anya 5 years. Ɔbaa no de Jennifer Apia, dodoɔ no frɛ no Maakua.